Ghana adishimama sabe ameno ekase wonyunu ajo enamso ama takrabwa akoko wapene dabre wo akyerebe wabo mame akua flakoma batampa studios ena enwumre yesi enkonya ensama wodu ensam twafo da Roma na watwini mu wanum etena kwadwo apokese bodem na wanum etintim de gu enkata eso ane yakeka ni nyina de abomosemmufo panyina gira ntentene aso ne mu kroje de dika na sevata se waso esanso etimu enkyiremu no ene do ba be famu na eye we super weekend news no na se Kasiebo ne de ebe wo no enti over the week ena yesi enkonyan ensam ne dia doso pa doso wawani tuafiti duada sa bepem eye enra anwumre na chese ensam de bia pro pa enya sam ketwa na ensam no de na watwene mu edi akotre pa no na wo hye eye ya mamra dwumade ne ntoto ya sade sebe ekwa asam de pie ye ene sen krabupuni mantam sam no kasai asam de bia ba ko apiem ewo na eye atemuafo nyina panyini Chief Justice nim yabo akopie mu ase dwumadie no wabra no mo pa dwumadie na no ntoma no wode nsema wodo bi tutu dwa yede mu enkyere mu bi esan so ede ba somwo na san so ena na wachi mu ene enya agro na Ghana de ba ko nyina ya hwe ni mu ene se International Monetary Fund IMF wo beje ensema ye kanatum no ma esika botre no esoma America dollars 3 billion na wachi ni mu semde epie ye ebeto dwa se sisi o madia tum na mpanfo bi kasa ewo ho eno sumu enkyeremu ye de eba na ye physical sem tutue mu ani abodrem ewo eye amanyosem ensoso emu na wo eye amanyosem ensoso emu ono ene na watwini mu ye nyina ye nitua ese ukopie mu asen no fa bato mpesua so a enipa moto abayi ni se konkojoma na mu amrahye badwafie no munyafo agya atikwesan na yaso panyini sa mamra ne ma no kwa se wasum ogina samrahye badwani no ofo gina ye wono so ne nsem ne kopie mu asende bia enwo atembuo ebaaye atwatwadura ni ntra kukudamfo kasafa ho eno so mu enkyeremu yesanso ekura ye de eba beda obiem na wo NDC amanyoko na kache no wono mu kwoto santene akyese ne na woto pepe eno okwoto aba oyi eye frankatuni nipa oyi no wakasa sanso so na amanyoko no mpanyfo nso akasa ni nyina no eka amanyosem no enso hu bia yede wo enso ebefamu epiem na eno enso achie no ene eyade sesem no ekasai abedwaku amo anahwe ema eye anyinamoden kanea no ne tubade kwotototote won de atodwa akiremu se wonom eto eye anyinamoden kanea bo no enso emu na ade hyem bi mu se wonom ntiase da biara da enti no soso mu ensam na watwene mu adi akotre pa yede mu enkyeremu enso ede esa bedumu biem ye wie pe bagwadwam ewo eye kuaye dwumadie ntotoye enso emu na wo kuaye mu ono ene ekoko akuafo bi ni mo yeso mafa kotikwa so a ene ekoko na ba no omu twifa kotikwa so de konkrofo aman so koton na kokobo nsem koma omo ewo na watwene mu ene so mu enkyeremu adehimama yesa so de obefam na ahyentuade ebo no se de sibi ekono na watwim nanka eyasam de na eboba esa aye wacheso mba beti ahyentuade ebo no so ye hu de ye no ma sa kwanwanya sa babetim se omonte ase we nyina ya asem yasan so de obefam ebiem na ye wie ni sa ne pe na wadi tuase na watwetwa mu ni mu ene ye maame ni mu nyina ye hye wonum animonyam ka kiro mu sa mpa omo ye batam papa bo ma baso ene ahenkan na nya agro mutuo party awache party mum kafra anwa mumom asemo sisa abra na aja meyaria da yaria pasuti na mi hu ba bia no makora ne nam enti anwa mu party no ye de ekoso ha na sanso na nkofo di dwumadi awdo ankasa ye bebre na asoso ekoso bo Facebook live eno YouTube ane Ahenkan 93.3 FM ne nyina no di achi a ebeboa wie party Facebook no kwa madwenkyere nsu maninsu meba na mabekenkan ade ama sanso na YouTube no so maninsu hoy won so meba na mabekenkan enso ade ama ode bia na eja network no unsa sia ye bibia ho umia na ni kura mia etiano sana de fire SMS na just ye ne ekro no eno 0598 841 044 WhatsApp anase SMS no ba pe mekenkan enso ede ama kama abusuafo
osomfo ewo enne anwumere no sia over the week Kasiebo imo me adwen pa hene Kofi Mensa adwene papa na papa endi wanim kan afei pe aye akunya no on setete akunya na sese dwane sa na gigidam aha na afei sem no mu kiremu mefa enso ensomo Ahenkan FM na yesha eye over the week Kasiebo no enso so ase ede amawa na chese na wotwi mu na chese nya agro kura wodwani akiremo nka opuni mantam a asamde ene si yesa so mayi yebuta ba akosi ebehwe ne ma tentene ne atimi ayi adwuma na nam so aboa amannoma so akonkan enu enti no eba no eye abedwaku anasa asom na hwe atentene de dwumadie so a enya aman bia tituru Ghana yentoto na sekura na no anam so ebi amasem no ekasei eye atemuafo atena ye kase ba ko wapigya de singa puni mantam say time eno eye Central Business District no se eja eno won so betimi aboa se de beya kobasa asem bi esipe na yen ha ye ho emfa ntwa kwa atentiri bia ne ye de aboa wura ho na afi na atemuafo no de wo no atena asem no so no wadina kama somdwe enso atimi aba na eno nam so bi ama wabra wo pa eye saa dwumadie enso entoma no ana eye otemuafo nyina panyini Chief Justice yebekọ mansini bia mu no yebetimi anya asende bia enso ewo ho na afi kwanya asende bia saa keke yenya asende bia ne asenso anya enwoma ebeboa ama adwuma na kotototote bi ti sa atemuafo no mo ba omo asetremu babi ombetena ne babi ombeda omadidiam ni nyina na wose yehwe ne yeboa ma no matimi ekonkan enu enti wasere pa se abanhwe na sikabotin bia wose wasu timi jemu ede ma aban krachi ne abawura momo hwe no omoboa ne yenya eye atemuafo atena ye wo mu mpesu aso no wonje jesa sika ne mu fama wo animanimu ya no omo emwase de beya yatemu dwumadie no ebetimi so akotote na atentene ya da no ya no gusu aye ka no eno so awiemu edie. It is our resolve to build a system of justice that assures our litigants and countrymen of efficient, timely and quality justice delivery. The provision of courthouses and accommodation for judges and MDAs. The reality, however, is that the MMDAs are financially disabled to do so. Our plea is that within the constraints of the economy, everything should be done to ensure all districts, especially the newly created ones, get their fair share of courthouse infrastructure to guarantee the people's access to courts and justice delivery. The point can hardly be articulated. The courthouses are national assets, which must be cherished, protected,